nyansa wɔ yi, deɛ nti na mepa wo sɛ woyɛ minister? Minister. Ɛwɔ sɛ moma mo nsa so wɔn a wɔwɔ fam ne so, because ɛno nti na yɛpa woɔ sɛ woyɛ agric minister. Ma wo nsa nso akuafoɔ so, akuafoɔ bɛka ɔma no atum. Oh. Wotuma se na adeɛ no ne sɛ wei a yɛapa obi, onipa kuro nim ne ho wɔgye yei. Mama akwaaba, wɔfrɛ me Adwowa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Abusuafo, wode w'ani akyerɛ mu wɔ Accra FM a, presenters na wɔn yɛ political talk show no, wɔn ne Listowel ɛna Ahontɔ, saa boy bi na ɔbɛyɛ yɛ a former President John Agyekum Kufuor no, ɛna few other nkurɔfo bi a wɔn yɛ propaganda. Mede mi ntumi nkyerɛ sɛ propaganda na wɔn yɛ sɛ nokwara na wɔn wɔn kyerɛ sɛ Ghana ne gya dem, His Excellency the former President Nana Addo Akufo-Addo de gya ato Ghana, wɔn ɔɔku Ghana fo, nti Ghana fo nyinaa nto aba nti a NPP amayɔkuo no, wɔn yɛ propaganda paa, nyɛ asɛm ketewa koraa. Mi a mete yie, last ɛyɛ last bi, mefiri School Junction ɛba bɛsɛn akɔ Hyiahyi, kaa mefoe no, medu ɛyi Adwenga no na mesi meka sɛ ɔmo de ɔmo si me na ɔmo nkɔ, because kaa no Accra FM ne da, ɛna driver yɛ bie no hoo ne nsɛmhu nsɛmhu list word ne nsɛmhu ɔne o akɔyɛ n'ani apɔtapɔti mi rɛfi ne di ɔyɛ The Citizen Show yi, mi rɛfi ne di nsɛmhu wɔ kaa no mu a mimi si wɔ Adwenga no, mefuo School Junction a mekɔ Hyiahyi no, mesi wɔ Adwenga no because ɛnsɛm a na ɛkɔ so wɔ kaa no mu no na yɛ nsɛmhu nkwa na ɔmo di, nti propaganda de ɔmo yɛ bi pa de tia NPP amayɔkuo no. Na ɛnɛ NPP aba na ɔmo de warning wei ɛma ɛyɛ His Excellency John Dramani Mahama ne appointment wayɛ, appointees na wɔayi ɔmo ne ministers na ne ɛyi Flagstaff House hɔ staffs na ɔmo kɔ akɔyɛ adwuma no. Ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo dɔ Nyame sɛ mo kɔyɛ didi gya wɔ hɔ deɛ besi besi, ɛne ka deɛ esi wɔ NPP mu koraa no ɛmfa ne ho na ɔmo di kan so, because Ghana politicians na ebi mu yɛ greedy, ebi mu ɛyɛ pɛsɛmenkominya sɛ wɔn appoint no n'ike nso wɔanyɛ campaign papa bi o. Ɔte fie na nsɛmhu nkwa na odi na ɔmo aba power, ɛna ɔmo ama no position, ɛna sɛ ɔkɔtena ne office hɔ na wodu hɔ koraa ɔmfa wonyɛ nipa. Ɛne girls no ɔmo tete kaa mu na nsɛmhu nko ara, nti wɔn ne wei deɛ edi ma wɔdi nsɛmhu mu, report wɔn na ɔmo yi wɔn adi so. Ɔyɛ education minister so, ɔyɛ Sammy Gyamfi so, ɔyɛ hɔ ya mo report wɔn na ɔmo yi wɔn adi na ɔmo bɛtena efe, because yɛfɛ ne sɛ ɛbɛ na mebu no kwan refi. Nti wɔn ne wei akɔ de aba wɔn sɛ ɔmo ayɛ, ɔmo abɔ mmɔden ayɛ adwuma na party na aba power. Nti sɛ wɔanya position, that doesn't mean sɛ wɔyɛ adwuma sen ɔmo. Ɔmo nyinaa yɛ adwuma, but wo deserve nti na ɔmo de ama wo. Wo a wokɔ Flagstaff House o, wo a wokɔ here new o, yɛ steady anyɛ saa aso bɛyɛ hye. Yɛn ti nsɛm ɔmo. Monte ma se o, monte ma se o. Ɔhu deɛ nkurɔfoɔ bebree kɔgu Eric Opoku akyi saa no, mpɛ mekyerɛ o, dodoɔ nyinaa kɔgu n'akyi because adeɛ no a yɛde ma no, dodoɔ nyinaa bɛnya ho mfasoɔ ama ɔman ne ho atɔ no. Ɔbɛ spread. Ɔbɛ spread. Haruna ɛkɔ na nipa nyinaa di n'akyi, ɔbɛ spread. Seven buses. Kwadwo, sɛ meto adeɛ mu nkyɛn a, mmerɛ bi na President Kufuor na ministers bebrebee a wɔappoint wɔn na asɛ agitations aba kurom na kyerɛ sɛ wɔn nsa akyi ayɛ dendenden, partyfoɔ su. Egu party o. Ɛna wɔn ministers no, wɔn kɔ ka kyerɛ President Kufuor sɛ ekurom deda aba hɔ because asɛ kurom ayɛ den, ɛna ɔsɛ a eti mu nyansa wɔ yi deɛ nti na me pa wo sɛ oyɛ minister? Minister. Ɛwɔ sɛ mo ma mo nsa so wɔn a wɔwɔ fam ne so, because ɛno nti na yɛ pa woɔ sɛ woyɛ agric minister. Ma wo nsa nso akuafoɔ so, akuafoɔ bɛka ɔma no atum. Oh. Wotuma se na adeɛ no ne sɛ wei a yɛapa obi, onipa kuro nim ne ho wɔgye yei, ɔno nko a monyo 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 wɔde wɔde kɔ. Kɔ. Monyo monyo. Eti deɛ woka no ɛyɛ nokorɛ. Ɛno na meka, nti mesɛ me nua ma ɔmo anya na ma yɛ wɔ abɔnten yɛ dɔɔso o. Ɛna saa adwuma wei pa bɛyɛ 12 years ago sɛ yɛsɛ yɛ ma appointment deɛ a yɛ te radio so nkura sɛ ɔmo di kan ma yɛ bi ansa na ɔmo ama nkurɔfoɔ no. Yɛabrɛ the whole region, yɛkɔ yɛbo yɛ yɛkɔ. Kwadwo, bi deɛ radio 16 years o. Radio Position wa biara 16 years. Radio bia yɛkɔ so, radio bia yɛkɔ so, region bia yɛkɔ mu, platform bia yɛforo, yɛakasa wɔ wiase nyinaa ma obiara teɛ nka wɔn sɛ adeɛ no bɛn wɔn de wɔyɛ teɛ. Ne yɛn nyinaa na yɛakɔku nam no aba. Yɛbaeɛ ketewa bi na yɛde ama wɔn. Yɛde ama mo sɛ monkɔtwitwa mmra no, morekɔnoa a, monsan nnoa mmra na yɛn nyinaa yɛnwe o. Nyɛ sɛ yɛde ama mo, yɛn nyinaa kɔkum nam no aba yɛde ama mo no, yɛ a nnipa bɛyɛ 60 yɛde ama mo sɛ monkɔnoa mmra no, mokɔnoa na moawe. No, monnoa na mosan de aba. Ne yɛyɛ six point something to 7 million, yɛn nyinaa yɛawe. Ɛno na wɔmfa nhyɛ wɔn tirim. Nyɛ sɛ yɛba bɛtena hɔ nom sɛ appointment ba ha si hey, hey, ɛkyekyɛkyekyɛ sɛ ɔsɛ manya bi me ne me nkurɔfoɔ. No. Bi ɔnaa no sɛ ne me nua baako de yɛ sereɛ, oh, wo deɛ kɔ, maba yi deɛ mɛhwɛ wo. Nyɛ ɛno na yɛka o, wɔn adi wɔn deɛ awie. Wo nkurɔfoɔ wɔ hɔ a na wɔn nnidi yie, nkurɔfoɔ a wɔn nnidi yie, wɔanya bi no, make sure sɛ wobɛ bɛtoto nneɛma yie, obi nka kɔ wia adeɛ, but nneɛma wɔ hɔnom a wo party foɔ no bɛtumi anya. Party a wobɛnya nnyinasoɔ anya nan agyina hɔ ama party no atumi atena ase a, ɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛapaa wɔn yi. Nana, mese Ɔmampanin Kufuor time, Doctor Anane mo, me ma example, Doctor Anane, da biara na ne ministry so ɛhɔ ayɛ ma. Obiara. Ne fie ahomakye na hɔ ayɛ ma. Obiara. Wɔtoto nneɛma ma obiara. I can tell you sɛ Akoa yi a wɔn a wɔyɛ ɔbɛdi president ministers. Ɔbɛdi ne mu nwon Nana Addo. Yɛmfa biribiara nto nkyɛn yi o. Wɔyɛ kyɛ sɛ woma no adi a, wɔno wɔne ne nkurɔfoɔ no nyinaa yɛredidi abom ayɛ abom. Sɛ wowɔ mu nko ara Wowɔ deɛ mu a. nko a woka ho bi. Wɔama ne team no ne ho tɔ wɔn. Wotem aseɛ? Eti ɔnkorɔ mete Dr. Anane, I'm telling you. So otumi di Kufuor nya ne so nipa bɛyɛ 10 a, nka na mamuo nka nkɔ off. Wotem aseɛ? So at the end of the day, oyɛ ne mu ɔmo abɔ, ɔmo nyɛ the same thing. And wɔn a wɔyɛ doctors ne mini te sɛ nnipa a wɔwɔ mu NPP mu a wɔn abɔ wɔn ho mmɔden koraa kɔ sukuu nyinaa, Anane nko ara, Anane nko ara. Na wonim adeɛ a ɛma no yɛ wei no? Anane na ɛhwɛ obi. Yɛawie no, wɔn a Including me. Woma position a, wɔn a wɔyɛ stingy paa, yɛsɛ okura ayi PhD 4, 3, 2, professor ho ahwan kyɛ sɛ ɔno ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ne dea wode maa no ano ɔde kɔ obi a party ne hu na who is this guy, wɔpɛ deɛ wa wode saa na agu. Wɔnhwɛ saa nkurɔfoɔ no yie. Obiara bɛtumi ayɛ adwuma no. Ministry nkurɔfoɔ gu hɔnom a wɔyɛ adwuma no o, wode ɔkɔ akɔ direct nneɛma kɛkɛ, obiara bɛtumi ayɛ. Mɛmɔ nsoa professors foɔ bi a yɛyɛ So campaign far ɔmo sɛ ankɔ bi. menya hu professor bi a. Baako aba ba ɔno deɛ no Baako no yɛ aba. committee chairman, nti yɛbɛfa no sɛ bi a ɔno bɛbɛto nneɛma adviser. Why, Obi ankɔ Danso. ministry hɔ, ɛna meka no ɔno deɛ wɔnkɔ Professor Danso is ubiquitous. Ɛna meka sɛ ɔno He's ɔwɔ this everywhere. side. Ɛna me wɔn ɔnya ma fi ba mekyɛ ne Ɔyɛ sɛ Akufo-Addo cousin. Wɔn mo a sɛbea mo sɛbea nyaa do, wɔn sɛ wɔn na wɔn akɔ sukuu ɛwɔ wiase nyinaa, wɔn nea na wɔn nyɛ politics ɛnyɛ yie. Biribiara yɛ ɔno nko ara, ɔno nko ara na ɛkɔ sukuu anadeɛ. Me na meyɛ professor, meyɛ akumfi akumfi, biribiara me nko ara me dea ne wadidi ne wakumfi na yɛapɔn ne walusu ne constituency o. NPP nyinaa ɛhɔ na ɛhɛ headquarters ne walusu because ɔyɛ Professor Kumfi. Wote ma aseɛ? Ɛnɛ n birthday nti na meka no ne wɔn nko ara fa na NPP alusu ne ɛkɔ. Naano NPP ɛkɔ opposition, wobɔ sɛ nkurɔfoɔ di obiara atɛm ɔno ɔmo agya Samia Oku. Samia Oku deɛ ana ɔbɛyɛ ministry papa bɛyɛ na ɔkɔɛ ɛyɛ lotto yɛde obi akɔ mpo asɛm asi wei lotto no ɔkɔtwaeɛ wɔnya 10 na ɔde sɛ Ɛyɛ ɔdamfo yere. For all you know koraa Bus no bɛbi a na ɛyɛ ɛyɛ wɔfa obusuani. ase mpo You wonim. never know. Wohye wie a na afei yɛbɛfrɛ wo sɛ ɛyi Akua anaa Johnson na ɔka bus na ɛhye no ho, afei na wonka o ba wobɛsɛ gu sɛ for the rest of your life yei. Yɛn Bɛku me nsɛntwerɛfoɔ, wɔfa ase. some of the commentary Oh, from Jesus some of us Christ. has been incredibly terrible. Ahyɛseɛ no ne yɛ insight amanfoɔ ɛnna agya dɛm yi a ɛwɔ sɛ yɛde ano tum na ano ɛdwo no. And even this morning, some are on radio Look, you are still calling doing- on boys people of AGA Obuasi foɔ no. sɛ ɔmo So nkɔ attack AGA, wɔn. Galamseyers against AGA. Look, nsɛntwerɛ adwuma no And ɛnyɛ the saa. military will kill you. No, because ɔmo bɔ ɔmo- Military, they will kill you. Look, look, look. Mene nipa security Na yɛn service ni na. nsɛntwerɛfoɔ koraa First yɛagye response. Ɛfa yɛn ho yɛagye bɛn. tumi bi ama yɛn No. ho wɔ radio so sisi asɛ Ka asɛ kyerɛ mmeranteɛ a ɔmo wɔ bo ase sɛ mo nsɔre nyina na AGA foɔ no bɛha mo, mo ntu ɔmo so sa. How do you do that? Yes, this morning. Smart.